wɔn awura mu kwa underground enti nsase ne ade a kyerɛ sɛ AGF abɔ ho ka etufum agudie ma wɔ man no enya so emfa so no na gadamsefo so enam kwati kwan so enam underground na wɔn so yi gold no nkakra tim sade no wɔn ma ya chepa ene sama ne ebo ekyerɛ mo sɛ wɔn tranye yi a enipa bi de wɔn kwawura mu underground aposifo akɔbɔ ban e ma kyerɛ sɛ wɔn hyɛ wɔn nyinaa sɛ ya kyemo eti afa de mu pie mra ene opie ba ya se hands up na kyerɛ sɛ aposifo aso pa akyiri na ebra ba asa no ena ebi mu de wɔn yɛ ntentem epie ba ye ede wɔn ho ema aposifo na ebi mu nso de wɔn se da si ebe pie pa ba bonten so ma aposifo akyere de ne ebekɔ so a ne ahyɛ fom hom ena wɔn da so a ɛhyɛ hɔ eti amane bɔ ne kyerɛm sɛ 48 de wɔn de vim and vigor epie ba ya wɔn ankasa dan wɔn ho ede ma aposifo na wɔn ne aka wo bi nim se hu se suro sa so brachi wɔn ne aka ne de wɔn da so a ɛhyɛ underground wɔn na donkodonkodom sɛ kusi a wabuto hwe na ohye mu enti nam so ama saafo ne musua so akɔbɔ dɔmpem ɛwɔ biaye a wɔnom so sɛ wɔn abusuafo no ɛhyɛ ɛma afɛ kura de wɔnom kyerɛ mu sɛ AGF ne boapa ɛna wɔn de wɔn abusuafo ahyɛ underground hɔ ɛmɛ bi mu ɛkyerɛ sɛ wɔn kunu hyehyɛ hɔ wɔn so ne adeɛ wɔn frɛ mu a wɔn nya wɔn ne adeɛ na ɛnɛ ɛto gye abanbɔfo pa nyɛ sadeɛ a sadeɛ na Akomasi sɔde yɛ pa ɛwɔ Obuasi District Police Station no ɛsɛni ɛnsɛ kakyerɛ yɛnkɔ Facebook no so ɛni yɛnkɔ hwɛ Akoma 87.9 wɔn ne ɛhyɛ underground hɔ no wɔn mo sua ebinom yɛ ɛne ebi mo girlfriends ne adeɛ no wɔn ne Akoma kaseɛ ɛkasa ya ɛnsɛm ne bi a wɔn de to yɛ nim no ɛnie brother baako ɔka ho deɛ sika me ti free ɛwɔ Liberia ɔde ba ne so $10,000 ɛna nyame adom media me akɔnfam sɛ muhu fire service personals ɛna police commander sika na muhu yɛ 9,000 they have been handing over to the police until yɛbɛyɛ follow up na deɛ wɔ akyire bia ne yɛbɛma stay for so asiate ayo eti wedi atiefo amfa nchapa na wrong voice ana ya boy na yeguso ahwe wo ba bi de woni akasa wase ne kunu hyefom o ne kunu hyefom wonya aduane ni wonya nsuo no mo soro pa sa hwe ye se bi mu kura fremu ni ade enti yenkotie se de musua no e de nsam to yanim me kunu na no ejuma bia ni Obuasi yanko school yanko baby a nti se ejuma na omo ye na ye de hwe ye mba kakra baby omodu no so no omo nya ejuma wo obiem level omo number level 60 something omo so omo na 40 ya baby aye west na omo mpebiem no no moko omo aso helmet miensa helmet mienu nso mo chi omo amutimi jo 200 million ade mitimi nkasa switch off omo ayemle koma de omo na e week omo gugu omo PS na mo chi omo a omo de omo be remind omo di kind na ko remind be 1 month 1 week omo na dem za me ko me ne ba ma bless kwan na ye fa no enu nie a se ne ye fa ye kwan ni ye furo mu se ye pia ni se ye ba na o ma ho ewurem ni ya fa ni ye ko nti ye kwan na o ma ye o ma kata no nti ye ba na o ma we de na ni ya fle enu aforo mo amo no ma bitwa ni se nti sala so bata maso ye ni aforo ma we de na ni ya fle ti sala ban se o mere o mo kan bibi ma ye ni enye enye ni aforo ne sade a enye ni soja fu na wa se enye ji na wa se we kan ba ku ni aforo ne sade a beto so mi enye ni soja fu na wa se enye ji na aforo ne man we kan ba ne no pese beto so mi ensa nti no se aban onja enu aforo ne man ti de ne no wono no eto da mpanimfo aka se asem panipa nipa na pe ne ho asem wo hwe awura na wodi nkan kasa ye no a kyese wo mota akọ eno wase wo mokokoro mo nkwa kire ena anwe na wo no mode atufum agudi awie na wo mo mpe no mo akosesa ena de ndie ba ko mo kwa times wo mo na ti ase ye chi wo mo ane age o musika nti asem bisa ne se ukọ ho sa no a wo koye dan ena kyese sa bre de wo no mo musua kwa kansa ase no wase a ahyase na bi di sun na so afa de na koye ene den ema kyese Obuasi District Police Station de eseni ensaka kire afei sabra Facebook ne so na behwa de na mse wo mo free post station wonu a DCE ho so say he wo mo san de bi ko ho no mama chese etoje abankra chipani owo Obuasi East ene ne important mo na chese wotimbegira nsenu mu anya sade a enka illegal miners na wo mo so mo buafuo no wo mo ko bodom pempa
ho no ma eno so ye maame Faustina so waje bre ene onom ekasa nti asma meka ne nyina wo de bra Facebook no so Akoma 87.9 FM ne bra behwe sadie nate bia no esi etiem ensem yinam so enam so ama Akoma kase ekoduru ho no ya ne krache ba ko ani din edi justice ye ne kasai ene ebisa se ediefo ne so omobo ban pa etia na monam hanoa ana mokowura mu kwan ben pa na mofa so butohwe ekowura amena mu enenam so ema mo nuanom bie aka asase no ase na sei eno de to yenim eno so mai wa hono na unim ade ba ko enwanwan se kanana ya ko ba bia na sojafo ni gina no a unim se omukobo kro no na de ma ejiafo no hu se nkofo te ho no omta na omko ewo mantemo no se omo ankrochi abo mo landi ni mo di abo mo asase enti ba bia nkofo no fa koye no ena police fo na sojafo no ombo ban ewo eji ho no wo omo de abo kunkum abo ni bi ana omkosi kwan no sefo maka ho ejiefo so de nkrata ba se wo mo apa no no masie na mse ye wo kwan bi wo ho a e wo se wo fa so pie wo so de pese wo be fa so pie ise wo maka no da so asase na wo na so hye ho de aye tue de se ko ba ne se be ba be hwe abu ya ne abona ba we sojafo nye wo mo de a srafo pa srafo mema eti legend se de na ya de to atiefo anim no Anglo Gold Ashanti eji enso eden krata aba se wo bia wo sha asase no wase bia no eji wo mo ho anim wo mo shada wo kwan wo ho a no ye kwan pa wo sa wo fa so epie na eso safo ne fa akwati kwan so ene wura mu senko wo mo be pie me ya so wo mo nti no mo da so a ehye ho a eno so ene nsem a ejiefo ede aba abeto edwa ebisafo de ye kanyina no enwa dansidie ama na etwegu eduru ba bi na bro posifo no so na bro no so mo de nkan kura ko pani a wono eye DC MC e wo mantem wo mo de nkan ko no so ohwe na ni eden ano pe ba bi taye we ha na district assembly ho no so hu antifosti obana Obuasi East ehon mo district assembly ho nie tine duru ba no o mo shitai se ni ade yakura wo we ha dwene ebusanfo yakom de am so toda am so ma hwenie toda no ma hwenie o obi aye galam se sanye sika be so no e yire na ekotim se obi aye galam se sanye sika bebre so won fa nkopɛ adwuma bi anye eno ano so da so tere sha amena yemfiri wo yemfie ne nkyerɛ mo Ghana man pani na